Was a good so with you know. She said you do them notice and you wait to go. Member name what the floor what is here. They just not Taameawu. Nana atrase. Nana is seated. Nana jijadam. Nana Taameawu also Taameawu bewu. Na enwa na nya asam ketwa enwa na no de pa enanso ye bedi eyankomo enanso ye ba be bonkomo na oni bibi agisa me ka chiro wodi arin so be ka chiro nya no nwanso aka chiro nya ka chira foforo na foforo nka chira foforo eja ochendro nana ochendro Dr. Oche Ndro Atnase Mamen kona men komana kwa bana yenshi jumede na se Nana Taameawu men town mewu Nana Taameawu se men town mewu Nana majwai yakudonto na me fa cho ho ye de otwedi ampo nyankopɔ adom me ho ye yeda okese na se Nana se de be obefa bia odi na obia oh yeah se ade pa ne to ne ho na be obefa bia oti ameka kiro se if Bumocheche coming from Riverside, catch us a denchemewu ayeni nechim. The man don't fear sakati dondo. Don't fear dwarfs. Oh, okay. And now I'm not sure me say no. Me say Belema won't so sasabonsam no motia because sasabonsam is saka. This sasabonsam no who chem motia. Ano sakati dondo. Oh, okay. Sakati dondo. Don't fear dwarfs. Hey, Nana be kumesimi bro. Nana Taameawu. Nana, Baba. And I'm blaming him say it. Oh, and be your never be. Oh, my beam. Ya one near my baby. This year, a good say. Obi anje TV so. Obi anje. Okay. Obi anje. She dua bi da so hwe. O di dua bi beto so hwe. Ha, thank you. Hwe. When you friend nyame hwe TV no hwe. Okay. Wo hwe TV na hwe. Okay. Hwe die. Nana me patch when you friend nyame dia no. Wo hwe die hwe. Once na haba na efe. Efo. Wahu. Efe pa. The friend onyankopon dua. Onyankopon dua. Nyame dua. Elie. Obi anhwe bi. Me patch mo nim nyame dua no mo mra na nyame dua. Ene me ba tuna na be kire de nyame dua ye. Thank you. E wo sunsum ne honamani. Ene honamani. Okay. Hwe nyame dua. Okura to me. Hey. Etrem so obi amla. Omla me hwe bi. Momla. Mon share. We dey share video be for comment no obetimi the comment na ba. Share for comment obi. For comment ne bla. Katen say haban di wura na atena se no. Mon so motie ready mon record nto. Na da chiansam. Ura kofia. No abo no wetie. No amuye heba. Western North. Mo nana na ekasa no. Nana. Sisi ane de omo record wo. Me se mo nana na aba kro me mo nana. Sisi ane omo record na omo de keze. Thank you. Dia wo ye na no de. Hwe nyame dua na da so no. Nyame dua. Onyankopon dua. Se dua we ye dua enam yade ensente no. Ne ho kire no. We're very powerful. Atons me hona ya wa ho nyina. Ne ho kire ne pa. Oh, okay. Nyame dua. Enam yade a wosa. Ne ho kire no pa. Nyame dua. Eti ba bia nyame dua si bia no wo bre. Wo bre ye wine ho. Because osa yade. Nyame dua. Okay. Efiti nase. Ebesi na haban. Unyi ba akokra mfrim. Ni ba bia ye adwuma. Ni ba bia sayade. From ni hini ekosi na haban. Awurade nyakopɔ. Ni bia ye adwuma. Awurade nyame. Wow. Edua we kura tumi. Wow. Ekura tumi anu wodene. Tumi na no den. Anu wodene. Nyame dua. Edua we da so ya we ya. Obi be bisa se nyame dua tumi be ne kura nyame dua. Den nyame dua tumi ye. Hwe se wonim nyame dua ebisi wo fikira ntontontwene. Ye ntwantontwene. Ye di kan tie. Won so ba ko nyame dua se bia no. Na yawawa ho. Me ba cho sa na tie. Question mark. Manager wo mbe se manum. Na matwa nyame dua. Etibe ni ofide ni free a. Okay. Hwe TV no so.
thank you. Nyamidua no hwɛ yawawa so hwɛ awurade he utie yɛre wo sa hwɛ awurade ye nyamidua hwɛ Nyamidua no okay nyamidua ye awurade agomo nyamidua titimi why no so mimpesa kra onye na djuma sa de no Nyamidua tumi ka we nyina minya sa manager okay manager open kasi me ba cho so ye utwedi apada uruma manager 1 bibie koboko obo djuma pa o mada uruma obo djuma pa na na se me na wasema no because ne djuma dia wodi nyina se woni mu a ka ne djuma dia ne to sine to the sense say oko TV so oko social media nyina ye wada roma wona o tablet ne de koso nyame nhira o sabe pepe na mesoso meka se medamase okay fi se wo ya ade na se nipa bo waba so ara ke se de wo ye no aso nani na mesoso djuma dia mudi so no eso ani okay na obi asoka na ade ba kwama manage ne se minim se ensamtwere nko adwuma na wo ye dem je se wo sa so nim anwom so bossa in fact wo bodge mama mani ankasa age minim se wo bo Spain pen dia ye beka ho asemo akiri na wo bo adwuma na de bia no yara beka se wo hia Taameawu spiritual and herbal clinic for Taameawu spiritual and herbal clinic. Wow. Wo hia ye ne a na wo hia wayale sa ankasa. Wayale sa ankasa na waye den. Wo hia no. Eti se wo yale na ye sunsum de anase honam so de wo de fani nyina abeda Taameawu fo. Okay. Esanse haban no ye wo de wonim na ye wo de sayale so. Enya ahaban bia na wo fa ya no na wo de sayale. Oh okay. Agise wunim ahaban de ye. Agise wunim. Okay. Cause wunim a wo kasa kire wa wonte. Ahaban ne kasa. Wo kasa. Ahaban kasa pa. Ahaban e si wo ya. Efrema bo na ekobai ahaban kasa. Wo kasa pa. It is a driver ni bia wonim ka twi bia na sa kire wo se car crampon e kasa. It shows a baby do asuma ni speed anabo break kakra ti o kasa chodo na se wanti a wo benya nkwanhia wow sabe pepe na ahaban so tie okay ti wo kasa kire wo sa ebrewe fami wo fami afami sa sunsumu yare wo fami afami sa honam so de ti se wanti a wo boa wo be ye duru akwaba enye yi okay enya asam ketwa kra anodin no kure enti se wo pese wo ye ahaban a okay e wo se wo ti ahaban kasa enti se wo pese wo sua bi a wo de ensuro okay bra Taameawu spiritual and herbal clinic for Taameawu fantastic enya sam ketwa na eka nyamedua asem wo de ato TV ni so no kore na den na wo kafa nyamedua ho die nyamedua be ya ne die enya asem ketwa kura se de Taameawu esi di nyamedua ho danse no wono no wo ye nhaban nyina grandpa okay wo ye nhaban nyina grandpa nti na chese nhaban nyina wo na no no eti de wo de nhaban be ye de enya asem ketwa kura na wo ye wo ka nyamedua ho asem no wono no wo de sasunfum yare ene honam aso yare nyina enti se wo yare eye kwankro obolisi chronic de wo boa wow unya de banko ade a Taameawu ensa wo yare wa bla nyamedua enka ho se yare se ye stroke se ye de bai se ye HIV kura wo de fa be hu Taameawu fo okay na wo be se Nyankopon de tumi ankasa ache ahaban mu na wo de hunim de nyina so ama haban nyina grandpa Taameawu nankasa Taameawu ti manager na wote se o kasa no ne nyina no se na che se adwuma no nimpa wote adwuma no enye se bia o de manager ana se o de Taameawu elko kasa vidie so nko a wote ase e ba na se nduro na wo se ahaban kasa kan ye ono anka menim se ahaban kasa se o kwa akote ahaban ne bi tumi kasa temeteme
mentime mentime ne nyina manager ma ya te ase se haban ya ye hu ye de ye ne hu ye du awia haban shi wo haban kasa manager open kase etie fo etie wakan sempi sa nyame dua yi na manager Taameawu kase from ne hine ekosi ne na haban eye adwuma beble na yen semble no esan se kasa video we se de eti se eyasa konya yes ba ko fo ntena so nche sanete nti yen semble kura no wo bi a wabodam a wo hu se we de wabodam eti enye wo bi a wabodam be 20 years asem ne ye kan wo bi a wa sha ase bodam be bosom yensa wo de fa ne bra e na abo se nyamedua na bena etmisa edam eyale serious manager no kwasem obi a wabodam sa be ye bosom be ye miensa sa nyamedua yi ebetimi asane yade wo de wonni pa bi afena wo hu se adwene no a free station bi ekoto station bi eti emu na ho kre wo ha se kasa de wo beka bia emfa kwam what me say menuen mebei mo faasi de wo kan de adwene ne sei fane brata Taameawu fo abusafo we de masoma o we manager kwa na etete hu na nakra ba mu so be kan nyamedua ho asem de ene asem sebe manager to aso me say sa nyamedua ya ye de wobi asa ye de nyamedua ya asa wobi yare e woda nkyere subin wow enipa no na wabodam ise wa ne ho ato no wa adwuma ne ho ato no a wa ye baya wow what to good ama eja enkrofo bi de eni brani ahoye bi omo be send life ene sen just wo mo sen ni mpo wie wow na ye koduru hoduma na naka se obetuma sane yare no mo da bi akasifo bi aba wo mo hihye furugu ne nkawa kora po wo mo antimi na wo ne kawa bi a hye furugu bi a hye se obesane yare wow na se mo ma me enam ye sape 3 days se nam yansane so na se mantimi ansare ale a wo de menem aka no mundua hwe eno mo si yo ye no na ye nim de ye ba be ye esan se nyamedua e wo kuro no so nyamedua ye de na bena keke ena de send pa kuro yale wow ti 3 days no so ya na bom kai ye sika ma yen na pabam na eno akiri kura no kakra nipa na so send ma yen e bebrebe nyamedua ya manager Jemensem oh yes and one man Jemensem pa because how o kan nyamedua ho asem se obi a wabodam a che se akukudamfo aba o mu kawa ene fugu akahia ba kroma ntimi anya ho adwuma bai na not Taameawu ko ya o se munyai ma me ye ho adwuma wow sarati sabe pepe na asem obi a wabodam nyamedua tumi sane yade na ensanchene nyamedua beye no eno no eyesusum ne honamani o eyesusum ene honamani wo bia wonum abibiduro bia no abibiduro ho kwa se ebeye osunsum adwuma na asaye wo honam so okay agise bia nipa na wo ye woni ani a ontimi enye emasunsun de nya adwuma okay entina wo bi wo no ba niti na ye ne ya obenum tipa ye do sane ne enko but wo bia wonim ehabama ema na man tipa ye duro a bia na tipa ye ko po ye sunsum ade fi se abaifo timi tu bibi bebo ti kaw okay na at once preko penana na buti ate ye oya eti se we nya duro betimi osunsum mu a wo boa enko wo ba no pale ko wiase ba nyina hwe enko but se wonya Taameawu fo ye no bi na wo wonya nom a wo bo sampa enhaba nyina grandpa na aye se duro manager o de nkan ka ba ko se nyamedua no esa obi a se bi wabodam ka ba ko kan na menko na Taameawu nyamedua kro ya se wo ba awo na wo ba bia wo a wo pese wo ye kama sa sanity se ye nyamedua yi efra ha ba ko mienu bi na se ye de ye duru ma wa ekuro wo ye mu nyina abeko wow afre wo bedidi wo ba shete se de wanom orthodox drugs anase abrofuduro ezo nya abrofuduro no wanom okay se wo bi eyal osa osa na etwa no a tu say yes wo dide me a wanya amane
ɛkɔm de na wanya amane wodi mako a wanya amane wo de fa ne bra nyame dua ya wow yɛ bɛyɛ no one time quick ɛnya asɛm ketewa hurry up ɛnya asɛm ketewa koraa akra firi hɔ koraa na me se nyame dua ho asɛm no sɛ me koraa ara meka sɛ meka taamu no sa o ma nana koraa nka bi taamu no sa bebi a osi bi hyase ya bebi o hyase free no koraa gye me nsɛm ɛnya asɛm ketewa manager serious pa bebi o hyase free no koraa gye me nsɛm na kyerɛ sɛ nyame dua na nkasa de yɛ nneɛma bebree ɛboa yi nipa dua no na sɛ wotie edua ne din a wɔte nyame dua na kyerɛ sɛ ɛwɔ ahintasɛm nyame na nkasa wɔde ato no ho saa pɛpɛɛpɛ wɔde din ato no ho saa pɛpɛɛpɛ nyame dua yɛ te sɛ edua bi a yɛfrɛ sɛ nkora bɔɔdeɛ yɛ nkɔla bɔɔdeɛ saa edua no so ka sɛ wo ka ho asɛm a ɛsiwa yɛmfa nyɛ hwɛ twitwa gu rɔfrɔfo no ne nyinaa ne sɛ wobɛhyia Taameawu spiritual and herbal center anaasɛ clinic foɔ wobɛhu deɛ wɔ mu biaa ba mama yɛsua adeɛ o so far mo ba mo bie yɛ nipa nana bɛdɛhyɛ mama yɛsua adeɛ papa we kora deɛ ndete ho na mmom sɛ ɔmo ampɛ baabi store bi ma yɛnhaeɛ a yɛde adesua no bɛkɔ yes of course because me wɔ town sɛ mekyerɛ haban me mamanfoɔ ho atɔ mo tie manager sɛm a wɔka no nokorɛ nyame mfuturo na wotu agu dabi dangyira akwa aboso subin udu subin a wote mepɛ ɔba ahema nyaako ameyaw ɔhema no me de nyame dua sa abɔdamfoɔ yadeɛ ɛtwelɛ that epilepsy ulcer typhoid nyame dua case number 1 obi tie me sabile na me wo 15 minutes na ka 10 minutes see baby 45 yeah this aka 25 minutes me ka say 15 minutes na mo for 10 minutes informative ma me nchia adwumawura nana ya danso abiam nana yaw danso abiam yes nana yaw danso abiam liberty enre wotie thank you adimi emplestiwa yes administrator papa hwe obi tie me sabre ya na se dia manager kan owo osa osa e obruna osa your stomach ulcer your gastric ulcer your type of ulcer baby doesn't when I was one number bro food one number orthodox medicine ulcer ne nko me kire nyamedua medical ka bobo bonia ma bi so kire sa kwa wa nyamedua mo amwo ulcer ulcer hwe me de chamukwa upaye upejai ahaba ni da so no hwe eji ngunu brutal my liberty say udua na wo fia my liberty fm on Facebook odidem yes edua na fe akoye fe do wa nyame dua no osa yiji na chifini nyina we yi na chifini wi a jobe ne se ube bubum ediagu gallon enfansi jaso osa pekakadro pehwentia pepepere faka ho eno no hitin so hia no witin so hia no wi a behwie nsohie ne gu nyame duanim e garo no katatu si wo 10 to 15 minutes ebebem wo osa wo yemkuro obia wontime ne die batan wa wo foforo ekuro wo yem hwe nom disposable cup on ma anapa wia nwumere me ma na wotwe oba wa wo foforo se wo osa obia wa wo foforo kuro wo yem obia wo stomach pain osa aye chronic enko me say nyame dua na be boa nyame dua ya masa nyame dua na me osa nako
nyame dua me no ka say me nim say wa wuti bi so feature over o nyame dua na be manako nyame dua ulcer type of ulcer okay type of stomach pain nyame dua utwetwa gu galo mu afa so sie gu ho kakaduro hwentia anapanom awianom anwumredom anapanom awianom anwumredom me ma na otwepe ni nyina be ko one time obaka Taameawu me ntwa otro wow na woni ade nyame dua ye pa eye dey obi a obo wa say asthma okay ewa obi abo wa me ni obi ko bet wa bo wa na ba masa abibiduro ye ka ye tiri duonim na Taameawu sunsum nsem no ye ka ni duonim wow enye obi oti wono abibiduro nko na yo memi ye din sin mete haban yes obi bo wa chamai ti nyame dua na haban na makomakofo haban obi obo wa makomakofo eye 3 days obi obo wa ewa akawani beje won mo ye heba munsie bibi mfiri Taameawu na de okay me ye western north agenkwa de okay mo record o me say munye audio omutie mo record obi bo wa pe nyame dua haban 4 yam pegaric kakraka ho pe kakaduro uya panka twede na pe original honey ewo okay papa wo yam ni nya ya fafra wo no obi bo wa tumunada ni nyina bi jai obi abo wa yinkran pan mana 3 mienu e wan so ya he obi bo buhu masa ewa ye 3 days ni nyina bi jai nyame dua no nyame dua nyankopɔ dua no okay woni se nyame dua akwada sabio intoburo enu tra mu wa nyame dua hu no ye intoburo abata de kum nyame dua no okay abata no ewai etomba nyame dua ho kyere no pa wusi awa ya na de kosa ne ba akora ntoburo ye no ye bo nyame dua na de afra petesi no onom no wakɔ toilet na yi ni nyina apie wow akodo wo aslam na chi wuti kɛseɛ ye de nyame dua okay wow heba man bia wo ya bibiduro mama nyame dua mpa ho da asani time be eduro bia wo nua bia fa nyame dua tum eduro bia because nyame dua kura hintasam wow woni se nyame dua obi a ye wo no memenda o kra dua ye nyame dua ni nyina na so nya bre no be kire sa we nyina o so nya bre no be kire eto kwame fo di ye pa kwame fo utwemu tan dis on aso mpezu be di ye nyame dua kwame fo omu di ye wow because nyame dua ni kura key e kura hintasem okay ye ba nyame dua na du krom nsuo na what's nyame dua du krom nsuo yes ye die favor wow adu krom nsuo wo sasa nsuo de bia na wo de nkyene abo de afra wo so na fa horo anim fa bi dware wo benya favor nyame dua du krom nsuo eti ne bo oden nyame dua no okay na nyame dua woni bia ye biem agisa na ka kire me nyame dua no obi a wo ni padua mu tutu o Philippines wo beda sole no wa poso ase wo ni obi ako o Philippines okay o ti ya pa wo ni padua me na me kapto pe nyame dua twitwa ni hini no fati jaso na nom okay masa orthodox medicine bia no e nyame dua wow brofudu bia no e nyame dua enu na ma brofo no be fa nyame dua nkrampan susumasa Taameawu ehu yekeka konkroma koko hini pay mango no be de kono orthodox medicine okay eti so bi ka jo se bibi do nya adwuma ka ten se Taameawu te ka wanu tum cross your mouth Taameawu se oboa nana Taameawu kasa mentao me se abibiduro ye adwuma
wonim sɛ nyame dua yɛ awoɔ duro kɛseɛ pratahwe awoɔ obi a wontimi nwo ana obi a wopa awoɔ nyankopɔn dua nyame dua okay obi a wopa awoɔ metia betra sɛ nim abobɔ botanical names haban minim obiara ne botanical names but me ba wonte okay the terms no see what I say okay wopa wo atwe be Taameawu fuo na aponche so obema o John te sedura hwe ne John so thank you yellow pa pika na nyame dua se men kan kire mo se wo stroke awaka dem kwa wa nyame dua de bi yam fa form safra mo fanse na nipa no na mo meje edu Taameawu no mo ka ho wow nyame dua se men kan kire stroke for nyame dua ye odawa wontumi sorry de wato wonya obia kra na chese wato aduane kra ma na nya bia debi o muni pa bia o nyame dua se men kan kire obi a ne nan ahono onan ahono obeda sori na onan ahono ye fe ne kwaha na we ga say atu na duro de be kwaha onan ne tumi honhoro by force nyame dua se men kan kire ko wa no okay na yam fa nka twede nso fra fasra onan ne ho obetwetwe ama nyame dua ama kwaha eha mo wa honhoro nyame dua se fa bi sra ho okay nyame dua se men kan kire so wa skin rashes yambi fafra patachi fasra wow nyame dua se men kan kire rashes aje we de na boso sebe we de na yesa apla mo na mo nyame dua se fa bi sra ho okay nyame dua na mi be ye ni nyame dua ka tem se men kan kire me ma na monya gono e ma mo white se mon ko wa ono na bena no na mo fa kaka duro ngusu na mo no anamo no obeboa mo nyame dua otu gono eni akeka duro ya ko wa bi fesi so na nom your own doctor your own herbal doctor your own duro ndanja gaga na be hu kwasi awuo your own duro wow na woni yade nyame dua so odwa kora wasase we so wote sa yade ne kan ne bua fu sa manfo mfa ne nsa sa yade ne hepatitis B nyame dua so on pes ade ne kora sa yade no odwa no etu obi o sa problem bi no onkote na haban ne bi on pene ne na on tu ne hini ne bi nkan okay na on fan sija so 45 to 1 hour no on so o ma ne nko be ma na ko nyina be ko enya kupodua nyankopon dua nyame dua no fantastic nyame dua it is a catch us we do ye adwuma wonye ne amani hwe obi a obedale so bi no da be Taameawu okay enye mpaibo there be wabo mpai abere sofu wa wuni so anso ne ma bo mpai o mo bere enkoye eti mana kwansere ene Christopher bebre na ye mele wo mpaibo because wa ba wo hwe wable efia kan pe ha ba madware ka me pe enyon bi dia ma nana we de yenkoso na metiwa misro wo yade na misro yade na ma me ne wanse yade ma me ne wanse yade ma me ne wanse enwumre fa yade asere me enwumre fa yade asere me yade ya waje yade ya o ankona mo ba ya du we ye bibia sina bojo na kire me waje ni ma atafu afele obema bi ameka na sem ye fa no Taameawu ofiri oboase eyire se fa no vege manager ho sakredi nana Taameawu nyame dua se wunim minka bibi nkyira amanfo se osha ho nana kan yetie pa me ne matiefo nyina yetie nyame dua wose obi a ne ho keka no ne ho ye ne hene nyame dua to tumi ta amanfo ho keka wo mo amanfo ho ye mo hene okay keka no na wo ti ne ho nyame dua se nua bi na nom sa afa nka twede egu ne so na nom wa ho ye hene obeyi sa ne ma nyina ko okay nyame dua sa ya na bebere o
hey nyame dua boy eba sunsumu a sunsumu obi de oka nyame dua tim ga don pe 6 inches dadwa anadu 11:45 kodua na se fa se na bom pa ye ma no na fa de pane dadwa ni bom hwe ni di fa bom nyame dua so ba je osika mo nyame dua no ti haban de ma sa dai ka nyina haban kasa nyame dua dai ka nyina wodie nia ma sa ba junjo gwa haban bi so be we no anya problem me number ne 0557 me ba twi nya motre na yemfa na na Taameawu number no mo frɛ me a munye serious me hia mo call okay me ni omo me serious ene edi juma abrabo wani anya den a ye bebo agya wontimi eti mu omo de frasenfo na hello na nani ana na frɛ wo emfrɛ me hia wo sa okay uye serious afrɛ me okay yengi number 9 your number so ye 0557 0557 58 58 44 44 81 81 0557 0557 58 58 44 44 81 81 0557 0557 58 58 44 44 81 81 you from a Taameawu Taameawu Otamia obewu you so nye serious abrabo nye sanete obo brana niema ntani a tani obrabo sa mpelifo so pusu nunum so na abede wotene kankan wochena me tenaso kokroko hotel Kokroko hotel me se me pedan aye spiritual herbal clinic me pedan okay me pedan yo me pedan Taameawu pedan na nya dan po ni o na moma ne dan okro ma dia me se ekro dia we afidie we so ebe ka kro bia nko ba bia me se ye be chire nuru na fiti next week de ko no afidie we eso be hot me nya madwuma sa na nya na adwuma sa onye na adwuma sa onye na adwuma sa David onye na adwuma sa David ye nya na baby ya masa enyema bibiduro enyema nipa senye habaya papa akani pawu haban senye habaya akani pa bibide ye kenya ya wu sa wutumi nya sika koto gramozu na wo se haban eso yare unye serious ina sina na obenya nke yefu asekra ye no fasika dodo bi na san bakama na wo de aduro kohye no unye si unso sisi achia obo spray nyina osisi achia aduro nso nye na sisi ya de do na odogu okay na so obeye yi obefa course me fa course okay 40 me the 5 minute efa course oh okay wa dwuma zem tumpon ochina bra wa dwuma sam koyi enkoyie hey oba ye betena se ni ahwe o kra na ati omu no se o garden angel eye adwuma okay obi wo ne kra na ewu wada masa jai efi ka wa abobra enye yie dabi usika sem nye na nyame dua sem a me di twa to nyina ne se oye dua oya hobrase dua obre ne ho ase pa okay anadwo awiaw anapaw nyame dua bie ne kwan ato obetimi akwa wire na akwa tena ho na yi ati bia ko sa onye amamele bia wono onye obi a oha adwen ose woye baatan ti se nkwada yare na wanhwe wo mo a na ene ya entro si ba bia na wanfo wine no still sa o wine no no wo san ba na oba ejuma wo ye ne ntia nyame dua se oba ho ye hia wa bi fasa no oba ho ye hia wa bi fasa no eno ano no wo de bibi betuma na fa kaka do tum na fasa no okay ya fa me haban grandpa haban grandpa me number is 0457 0557 58 58 44 44
81 81 0557 0557 58 58 44 44 81 81. Me say we serious amen from you to. Debi. Yami ya tuma na betra se echina Kokroko hotel. For ha nyina kodan no si usi kasem oye adwuma enko yie. Ne nyina no betra se 101 obekiro niam ba ko menu bia wankasa no. Sika kra be bon ho. Wona mana sika ne fifiregu. Etete gu sika kwan ho. Okay. Sika kwan. Oye adwuma na tem bia to wade a. Sika duro bia no. Sika duro ngokum ni pa. Ye adwuma. Okay, ne peska. Ye won niam e de be ma obedware. Crowd puller, market call, favor. Beautiful lines retum. Okay, o ma sha say kra ba. Hello. Hey, hello. Hey, me ton ka yo. Hello. Hello. Me ba cha odo fo be na me nigga say. Ma bla me ba cha ka sa free wo ha on say. Hepatitis B. Oh, okay, hepatitis. Okay, anyway. Okay. Me say go wa nyamedua. Nyamedua. Ya, antu ontu ne hine ne bi nka ho. Okay. Na wontwitwa akutu akese no de twi dade se ho no. On fa ngusu no fa se jaso no no. Ontu ne hine ne bi. Na on wine ne abena ne bi. Na on kope grand fruit. Ele fra akutu kankan no. Odwitwa ngusu no fa se jaso no no. Eno ano no. no. Ne wonto no medamase. Okay. And the sister ba ontime nyanso a me wona duro ho. Okay. Omla. No. Fa ko be full lines ne ni nkomo. Okay, 0536 30 40 72. 0536 30 40 72. Fred now how no yanchira ho aduro na koyisu. Eno ano no we yenyo sika. Eye free bonto. 0536 30 40 72. 0536 30 40 72. Obi abaso on. Hello. Oda fo be na me nika say. Ma bana maka wi yi ma bana free so. Okay. Maka ma bana me say wo de en kope nyame dua ne hini. Why na bana ne bi. Pe akutuo de twi dade se ho no fagusu na fase jaso na nom. Course wo so yenko. Okay, hello. Oda for them lady you ka say free you. Oh how ne say enemre. O say awo your niema bebre bi on mo a na wo de na no asi ebi o spiritual marriage obi o syphilis obi o koko ne nyetim twa awo ido pa awo atu na mo bra na ye hu akwan why me da se bebre ye ne nkomo. Okay, until we know what one am aba. Obewo anyana sakra na opa obewo. Hello. Hello. Good evening. Good evening. Opa nke se ndem odo fo be na me nka se we din ka sa free hin. Me ba cho ha na say. Ba ma se fani di media mudi na me ko cho no aka baba so na di na kan pese ni we fika kan. Baba so die no ko wa nyamedua na bena ne bi. Na parentia na wedi aba na kakaduru fasi jaso no why me da say baba so de no okay me ba chon so betimi aball room yem fa the next caller. Hello. Good evening boss. Good evening. Oben radio na yintimi nkasa me ba cho de eka nyina obete no wasum the tron free radio no why. Hello Good evening boss. Ma odi nkasa free hin. Okay, your floor some into your hand say. Diabetes. Diabetes anu amekai ye ne free so na menchire no. Okay. Onipa bia wo diabetes kope body aban. Body haban. De awo no. Okay. Fakaka drogu so. Na fase jaso na no. Eno ano no. Fa foforo tum. Hello. Hello. Oda for you ka say free here. Braco for how na say numre.
That only nyame dua o de. Dabi se me ne nyame dua kan bibi nti ne dia nsi. Okay. Chama tiedie ka tena me nkyere no. Nyame dua se me nka nkyere be bia ne be wu ade mu aye mre. Otu twitwa ne hine no a. Fagu vortic mu. Vortic toa no. Thank you. What's the way? Ni nua one ne nampaye 20. 20 ne. For 20 kana ho. Okay. Na fa ne kakaduro kan wawu. Waku no. Ani agbena. Na fa patasi hye apatasi. Wo wie no. Obema baye den. Nyame dua se me kan kire no. Fasunaka. Hello. Other for them loading you say free. How to say? Okay. Masa enche na ya pon time na kasima ba ko ye ne fa time ni ago. There's no time for the impersonality. Sanity. Yeah, sure say you beat me afa offering you twato a obi aba so. Hello. Fine. Good evening. Said my intio. Ne sisi ya ne ya wontumi nsɔre say do. Okay, Matty. Yeah, say do say sisi ya ne. Ya ne ya pa wontumi nsɔre kura. Wontumi nsɔre. Say do. Aba ba ko bi se me no nkasa na me nkyere ona kopɛ no. Say usisi ya wo ya pa ya wo aba be fe no adaze. Eso nkranedua. Say do. Nkranedua se me nkanjo to pɛ wasɛm ɔdɔw. Ko sisi mo view oble tu ne hine ne bi okay na ja faka ka do na ka twede nsu fra sedu sa no o sisi beko anti sedu wo de no last caller hello good evening penka say ademle o how ne say you adaroma o how ne say my ntie we le ba so mini o dia na say obi woni mjibi no tren na you for your sort and the dragon. You can't show it. On to go down to the personal and now send my lunch room with you. I didn't have to it. No. Medasi. What's it your kind? What's up before I sword? I saw the boarding. Opa say, Taameawu which we are general personal line. Me WhatsApp line. Yeah. Ebia WhatsApp nana wo problem yare me twa ha banya kire wo okay aje o kakra bi no kitu bi na nyame adom a obia nkopɛ adede nkunuma ochina ompe bi nto ebe ka ho asem adede nkunuma castor plant okay adede nkunuma castor plant ochina ya wone so okay adede nkunuma ochina metrate yame ya dum china kokroko hotel anapa na sharp anapa no hisia de oba unye serious amema kokroko hotel fa ha no kodan na wonyare amema me nche because me obi am boa yare fo yes me number is 0557 58 44 81 0557 58 44 81 0557 58 44 81 otodi ampo nyankopon kam ho on council na omo ho bai Sharon peace the from it Taameawu without see ho Taameawu